okuafo de menye okuani okuafo ni won ti okuani yen se mi wo mefuo mi wo kokofuo mi sa so ye moa nananom ya de oh say de bia de me se nananom ani o se omoa yen se de wo kan se no baye ne enfudie aye fefefe nananom enton supangu so sa da siminua eno ani mpa ya de bia mebo we obi a wonya ho ya ade bia won se wonua ekoso a ye wo de obuoru ma ni nua ekoso na ni ya enso say mi hu won te sa da wonya amenya sabi eto de edin a ye fra mefra mi nua adwen pe wo ti enso be pija no wadu mi di bere ni bi da se ebo ama hye won so say mi di bone so pepepepepepepe minim de obutimi aye sabi mi menum ensu entrew na mi wi a mi munu de anwea na ekọ menye sada da se kodia ma ye adwuma na no washira kodia die ziwa kodia chi banchiri okọ ha no oba okọ ontena fa akoda onso ba ye wanhu no ziwa mi jane kwan no maka kire se anantie no epe asem emawudi pa bi kire no me be so benantie ma de pa ba ko pe no bi kire no ma di pa ba ko pe no o se nso ya mwani ko ne ho kromo abisa no otu na matiem se me di na chi a me na we nye se wo na oba na me ka me chini pe no baby o se bia me chini pe no wo de anim go asie na man hwe yi a na echanko e ko fanchi na me kwa na me ba kisiwa oba ya tana eno na mbidu ye na jampanyin si ade sana asemasa timi se me pebe bi di nkase na egu ne mu ade achi ama be fie me ba woni ho me beto osei na me no osei abobon nkomo no su bia na me kai ebu bia me hye wo no ka me kura me be yi ho amo kisiwa me da so me kurem sika me ka se me de be ma wo no me sika ne be ma wo eti na nanom ya adumo a etena brefie oba me sika ne be ma wo ni mu mesre se me de ma wa fire de pa se ne be ya so e be ban fa so ama ebusua ni nyina pati de meka no mati adu ozai edin kan no meda wa no ase empo adwempo a e ba wutimi po se obenya adwene bi se obema onia ba sika no nananom nhira wo unya mfa ama no kana nananom nhira wo se na de meka ne se enya papa ye da sebe papa ye eni nipa wo ye ni papa no nhira wo munya nananom e be hye wanan na de meka che mi nua ise kisiwa de ye nua e baba ya ma wo e ma ne sense from da en fa ne se wo nua be masika na bu no so e na o se brefi ba gibi ma ni hu se sika na o de ma wo no wo di be ye bibi e ma da chi baka se me nua be me ma ne bibi kakra no otimi a hye mani mo na mo ma ni nu no hu se me nu mi hu kra se me di sika ma me nua da bi mo ni na ho e me kan wate isiwa epenyisi otokusie nam na utua ka yedi osono de efiriu sika me de ma no se de o se aka no o hwe so yi a ebeboa wo na ebebo nchirima na mebusua no ase atere o se ese uzika se wo bono ho ban die meja ya ma na ade na ko na tena me ni nya o kan wi na ma sa de na me ni na ma obia ehwe mi yo o mo hwe me ma ko ha me na o be me tena ho na me changu na we ni gina kotia na we ni gina kotia da be ye fie die ye me komple wanyin sen Bonga na so de di ma o ka wo bi age aye nye se me da so ya akwa wo se me nyini me mu amia da bi se wo se me ni age no so me ni di mame ya na kunya o de se so ade o kan se baba cha me ka mo ba ama mo ba na ma ta
Mame. Naga. Na nkwa usi ha wo me se ba kura na wo hyede mu awada. Me cheme karam. Ega. Me say ya di mami. Ansa mo ni ade. Kamu da kaci shikari. Kamu da kacaca wo wannan kawo baya. Ako yibi ama wace. Ako yibi ama abu abe. Mame. Lajo. Adimo ni mo nyamu ti kani nyina akodi wonu mo ana oba obafone kaka we che no di amame woni ade Mame na mpa ya wo bo manu woni nyi yan ka bo mpa ya ma a che no di anya obi mu ade a che obo mpa ya ma Eze nye wuye ma. wa mo mpa ya ma na che etina won cha me yufo furo ma Mame ni chi ya ya me ka kire wo se enso aburo ene so do ko yemi enu nyina ye fumade ba ko entiti mu na wo de ba no isi enye o mame va chi mo ma sisi ehun sunsun aso no mame hunhunu se wan hwe yi na daachi bi a woni ho no mame mesrew emfa ho se mini bi na mini ya na se wo fa ba wo bi na oba na o mauska ya de kro ya me wo fa onim se mini bi onim se mi obi akama ma ni bi ena nananom ya adom na me wo fa obi Chicago bi aka ka ko ma wo fe. Wo bi akama ma me wo fa bi Ka ka ko ma ni bi. e de me ma ni bi Sa wa jumi papa ka ba ka ko. Ah, mame. Ka ba ka ko ma. Oh. Wo so mani bi. Ani mon ko na me mo na mo nyabi. Amu de mon ko ma ni bi. Ate ne ho cha changa na topa. Di chichi che obenche. Ma turu na. Eno ta bi kokko fu no de ma no. Oja, ya na me didi na tamu amoka kire no ana. me mama me se kama adwini so ade dina se me bo mo Ya wo fa kan ina wo ade suru. Me chiro na tete. Me ya no aya amoko amon. Me ko mi ni aba na ma ne se wo ta ye ne papa. Wanje wo kan yo ba kwakoka. O kan yo ba kwakoka. Kokan. Mo da na mo baby bi afiri wa na mo me dia me abadam tim baby. Me nko wa mo nko pewu. Ajo. se me ni mmia kesoa se ye koye wo fa hono no enche se sebi ye koseni akodio ye wo fa no no ye wo fa wade a ye dia ebi se ye ko se mpo ni me busu wo fia na me obi kura me ko me wo fa nchen Na ne ma no anu ba wa fa. me ko me wo fa nchen Aka ne tete wa no. Wo fa. Wo fa wu a una ka di na adiga. Na di na adiga. Acheche wa no wa tu ni tulu mo ade. O nka wa fa ma. mame no fa oni mama mre ni amane on sa mamre no fa be japade a wo minim se no fa ni made a wo ni wo fa ase eso de wo aka me mu de ye no no On kan to la me. Wa no ma ni di na am. why no the ti mu ase mo me kan che o say we ye o de na se ka wo kunu afa ye nye no sa mame O de no ma ni di am wa no mo. me de minim mame me de minim na minim se me wo fa o nim difo o nya egusun sa kwa dabida O de ni na ma no ma no. O de ma no ma. mame dia se mama no gusu nti wonte Ayo, yo. ei mame yenyi ana ha what did you Osai, me frɛ wo no nua na nyɛ sɛ bia me tuatua maso. Na mmom ɛyɛ anohoba a mebɔ mo ɛfa asase a me ne matwetwe ho nkɔmmɔ dada. Ɛne wo nua baa yi esika. Ya wo nua so editi ale na akyi kɔ yi mu afei ne wayɛ dɛ. Waba. Na sɛ bɛyɛ a ɛnkɔfa nsɛm foforɔ biara ma. Me meti kurom a meti kurom a mo me nua baa me ya na me ne no. Ɛne me nim sɛ twa deɛ wɔtwa me bi. Papa me sɛ me koraa na nka madwene adwen foforɔ bi sɛ ɛyɛ naada. Nti sɛ bɛyɛ a mo ambe hu sɛ ɛnyɛ naada na abɔhyɛ hu no bi no. Epɛ sɛ onu nua ba onua ɛka. Onu kodua nka. No ono anka nkyɛ sɛ nnɛ ɛna awɔkyena na mo amu kɔhwɛ. Na de wɔn bia na enye firi tiawa. over asɛm we deɛ ɔfa wonim ɔfa ase pɛnifo so yɛdɔ ho a yɛnyɛ akyi Nokora. me nka sɛ wotu yɛ dawra dada menim sɛ yɛ yire a wode bɛma yɛ na sɛ bibi ne si yɛ ma kodua ɛtia ne nanti kakra sɛ deɛ woka no na fa waka deɛ a ɛneɛ kodua sɛ deɛ wo papa a ɔyɛ ma wɔfa asie ni o yɛse kakum agyine kokuo no Sei ne sɛ me amadane kɔkɔɔ panyine paa. Yo, ɔsɛ abere bi a wɔbɛyɛ krado no
me so me krado ni akodi djuma wachina wo baby ko Opa na mina odoma nkoma dome ya hema wona ne nko hwe urade mu ba branisi kotoko bi da hofo no na menya de nkyere wo so mo pa Opa na nanu mishrawo na ma no ba wa pia na o jo ye ba yo ye ko ye ba wo na o tini mo kakra ni se fama no ya ba ni so said your fast in bona o share ni simi so wonya nkyerɛkyerɛ mu sa pepe me ofa no ana onu ya panyina bi mu wa dance panyin se afutuo bi enu wa sene jiwe ko ba obra sa buoma de amede amawi sika anye bibia na de wo mu ni se me mfa ma wo se fa no anamwe ne mo maye meme nananom enti na me de amawo se de be ya mbaba asase su dabi amo so bere meye kwa na amo mebere etia biem enya wo ma wo unu ya panyin no wo fa ase no mu nti na me de sika ya ma wo ya unu ya panyin wo fa ase ne wa ne wo yam ma panyin si wodi won kosua no na ankokɔ ma na wo ye dey o wi bisua gudi ye ntamto ne pono mu adawroma se de be ya dabi de wonni ma se mu wi ni enyimi boni ayi nti hwe ni ye ana anhye sa so kose de ma ofa how asida word man ko asida word man ko wati ofa we de mejina ni aba ni ene me maame yenyina adu kame ho ne na papa mamo ha ya munu asoso mo nana se sanse me susu adwene bia wo mo ho ma ne mo nguda we ofiri kwaye mba ye kakra sa wo wo de aboa mo abiri nyina no mo wa ho kire bi ma hia bi mu a mo hu ne se wo ye mo nua prekope nyezi bibia na ye ko ka kire maame mo wo fa na me mutimi ka kire me mo nua no mutimi ka kire no tiawa ofa je tie kwa ne se sisi ya ofa niema o ba be yema yi ni bibia kwa ne nanti aba ha biu eyempo ene ye ba be hwe ofa eno kra de se amana na matwa na metwengu mu sa ne nyina me nkokora bomo ofa minim bibia esi ade me ho odene etimi koba na be kakra na aka mi nupe ne sia ne mu ha na me di dwa masum etimi selamu mu hwere yi na mabara abo anya basa akuri mu ate oduma nkuma nhyira mu wona na nko na mo nwene ho o kyena hema mpese mesore na adaso ni na mfie ha ma nkɔ hwe asase no ka ba yebo achi bete papa ya ti ofa ni we di oda mo ye mate abra ya cha ma me so Obepo fe papa aromo Achei real, mu hia me wo achei. no ye kasa de e no so papa ba so ha de se papa ba so hia mu hia me wo se de ntina mu hia me o moda baba fefra wa kan yi ko de na da so ha papa me ya hu bo ase me be ko ape na echa eni minuen kumen omo so ne omo ne mbe ko e ba kwa hin omo so ne me ko hwe efu no se ne be ya omo nyina bi di ho adanse penyi si agora ye de no na owi ata esu ase so omo so omo ne me ko na wo se mbe bo ma ne ansa na me do badawroma ne ni so so le hima kura na ko e mate na abro yi puma ko ono aso be ko bia obetimi akọ we no so mama na kwai obetimi akọ wadama wo de kafi ti wanim menum nsuo medidi a hwan na be omunyina akọ na moja me hɔ akọ no hwan na be hwɛ me fia ɛnu ti na wo friends mu hia mo ha ne de wadawroma mso mi hia wo ha enti wo fi e ba che o mama ho na wo kɔ so amu fi mani ko twa besi enhwɛ afu no yi de besi bia no mbabo mama ne why wadama hwan no ampie so ko so de ni hia na be yesu wo su awa sa sa be pa ho na pa ye aka uti na tua so no ba bia wanyina du da susugu yam
fo a da ye ni o se hia man entem nti na ye bae ye be frɛ no ne kwa ko kire ne fu no oh oye wachai nanya chai wachai ko Mame. brai Adu. o se Kudia. e wati Na mo ye. Na mame o mo jejina wo sei. ngoda mo to mo waja mami we de mo ganja me o to wa enyi so Go bisako. wani mo che ayi wo fa che a cha che no mo ka ho acha wani mo che ba fure wa ka akɔkyerɛ wo No kweso. Ne. o se ibubu na ayi ni no wani si mo nko o kacha mami na me ka se ibubu na no ene ni si ye be fa no ne na akɔ ko fan grante uduru enshona no anto me na esuwa kabi o ka no mo twere wa cha che no mo no mo fa ya ni nka twere wo che ni anya anko gina ha anche anje che dia ka chire na esuwa na chire no ni dabi mo mo twere ya twere wa fano cha na fa nto me no aduru esuka che na no kanto me ni uduru ha na dia esuwa no ka so uduru ha etire ni na che wa hu no dodo ate ya do Mami wo refi se o si we din se dia ifo untimi nkan so. Enipa ye mo di me kwa akɔkyerɛ madie. O di o wo na me pe me minima no. Aja anka dia me kan ya no Enye no ano no mami enye no ano no wada wo ma. Na no mo ya adom na nna me ye kɔkyerɛ mami ne o mo nkɔ ne nkɔ ye ne ntem. Why? Hey. Ana ko. Yabi. Cha na me kira cha yanka akwa na dia chichi. Na chicha we hu na no. Nyame na me di sisi. Yo. Nyame afei ne ye kɔkyerɛ madie me na me di sisi. We. Me siro. We. What? Market. Ye kwa ba. Pangrante. Pangrante. Cha kurani ndo adu bitu. Ko dia wa udu wa pangrante. mami yo mami ni ye ni na no e kwa ba Oya. Ye cha na ye. Me ko na chu di ati. Ye be ma da bankura da. Me ma. Ye wa kasa tintine. Ye na no mo ko mala. Afa ni ma hu sai. Ya no ko. Oya, emi pa mi ancha le ko ni chido. Ya ya. Ko mala. Ba nto hia no. Afa be wi ati de wa che. Ahwa ma mfa nka. na ayo ana o man he no be jan tani si he ayi na afua anu bi twemu ha no mo afu di bi mu nye ni yekura no ni ya idi asu o ka ga mo ni na mai eno won se me kasisi anu a osisi enso ade na ntesa wo kofi ata de ye di eni ehun no ene ye ka ho ye di ho adanse o hwe wo se de won me kura se kasa yi wo enso no eni kwa se ka basa se wo ma me asem we pa de se no eya akoye se ese ye ya me ma me na be hwehwe na se me na be hwehwe wo na me be hwehwe wo na afei wo ba ya be ma me se me hwe ho a me pie ba nyi ne ete ye ena me kire se da bi wo ye sa ma asem me ma me asem ne nkomo bi ya wodi no eya atua wa no da bi e tua pia adai emu ma me asem hawo eye me nche no ba me a wo ba ye me so na me te ya be no odi nkomo enti ye ni ye ho nkomo se nkomo wo ye ho nkomo de bi wo ye ho pa se wo no wabusuafo no aka kire wo ma na ade o ma mi ye de be de makotwa abusuafo ya ba na ko fiata sa na wotie ade wo ye sa wo mani magu ase o se ne sai di ne senti se sai me kwa de wo ka che me se wo bo obusuafo amane ache
na chese ade na wo maame ne me ye no me enu ntira wo nya bibia wu hwe awade a wo kom awade a wo kɔ wale oba a wo kɔ wade no ne maame de ochim ne wo na ade sebi ono ti ado anwoma so ana se sunwe ni wo nmienu ntamu a na awade na wo kɔ no oba na gia wale ana se be ma na gia wale oba na gia wale ana se be ma na gia wale na mpo se me papa gia wale ni bia nyem na me kwata wale ana se mini na kwata wale ana se David na afei wo hawo ne se wo fa ho adwuna ka kire me emegu mani mu ase ema kurum ha no mofo efa me nye se de wo mpen guase ne sanso na me so mpen guase me so mpen se be ko wie kire na me makoso ma busuafo beba be wie na wo maame obeye no bibi e ho kofo mu bla shilinsi bibia nsi kofo mu bla enne wo no maame nan kasa e wo se wo no maame kasa e wo se wo ne kasa se sa ne na wo de de din wo sesa on sesa mi akura wo do akamate ese no me ena maka no wo de wo ne nkasa me ko no me ye na mako ese wo kwa kobo obushafo ai enti misra wa wo no maame so nkasa fa ye mi ne wo se ye dwene ye ho ye ndwene ye nsi misro sense ti awade na wo ko na nya awade a ye na ate di ne sen ye se aware ne kwa wo na se wa ye me na me ko me na me tu sa kwantu no enye me ni na etu sa kwantu masi me se me maame asem jai mame maame asem mame wo hawo ne sen mate ya sa mo asema ye twan no me bebe ma na asema ye twan me dem nyese be ma na asema twan de ye se de ade da no wa fa nto a efrito me maame na awale no kure e wo se me no ye bibia ni a ye ma bibia na obi ate no ho ase e na me ka se ye nyina na nti ase o enye nche obi enu wo betima hye no yonko eye nti ase e wodo a me wo ma me so me sunu wodo ma no do yi me dem me do adi kire wo da wo do adi kire me no sha ya se me do adi kire wo be we What's a room of you? And any day you can't go into our own same one. When you found one, I've been able to family one. and any day you can't baby no and any day you can't you could no moon for crying. I would call the Bianti as a room. Emi da wana na abua na wa mi suro. Fa dia na wodi. Emi ni po.